stand so a change can carry be some say total number of forces on back for almost see member countries are promises said they will release men. Now you say Cote d'Ivoire says 11,000 before. You be some say one about your financing no. Almost see member countries are promise. But which member countries now next say Niger, you are going to face the military might of Burkina Faso, Mali, Chad, Niger, Guinea, any Algeria. Then the Russia Wagner Group Nikan one no more kwa 7. And to me the pass ECOWAS leaders no omunim and now omo assessing ye and the em say nyumewe omuto na sisakaka. Now my can say they should tread cautiously. Ebimusi say young call with the military force. And they know the implications of military force. And they almost see almost 2 mobile, but they are on best strike, they almost can't stop ya. Me say almost need capacity and a resource in pay demand. Almost see the West, he said they will support them. But I want the same to Libya, I want the same to Iraq, I want the same to Afghanistan. Ukraine, cost to Russia. The past said the West will create security vulnerabilities now. My Janada. And to rich, maybe a Drew Sesiano, one Casancasa said they would name the Ewa Bambomuno. A quite ben ye faswa, ye bet me a sosa or how you Diplomacy, one of the best antidote to coup d'etat, good governance, devoid of corruption, bribery, nepotism, and tribalism. And that is one of the things that lead to coup d'etat in West Africa. Number 2, ineffectiveness of ECOWAS leadership in Qatar. Who share the former ECOWAS chair, the regime na yenya for coup d'etat. All call Guinea or the Nadam for Bikoya or no on Democrat. No, the quite fact to the president cry of 100. Or by yes, so now was temper with the constitution. And your call, no, boys, Nika has a own credibility, and Yama Gaza, and I the Bufu no buyer. We saw buyers is here, now the ECOWAS chairman, man. No, the election results in the we have not even been verified. Our Supreme Court, didn't ask him. Such a person, or called Niger, or Kadawa, and the say a then one of the other things, your nationality as a West African. And to me, these are the core issues West Africa, ECOWAS region, and as the Africa Union need to be looking at. Now you're addressing some of those fundamental issues. Diplomacy is to me, Juma. Okay, but me did say, well, President Rawlings alive, like, he could have placed a call now, you're so the way. And I said, Madam, how are you? Any of them could have placed a telephone call. Now, this issue will be resolved. They need to use high-level diplomacy. Now, you will more diplomats. And I said they have no democracy in them as ECOWAS leaders leading their brand. They will not get anywhere. Okay. Well, so from this angle, says, say, baby, I be drew kwa yenu anuwa wudi jano. Yen sunsan so wa Ghana so fe so mo kokofa jene ne niema. Amo sisi akra kumasi jene bo aye deni ade. Yen hwe from that point yen ntimi ntu ana mo bi. Na yen so ntimi mfa ya hunyim sabe betima solve sa issue no. Ana hwe na hanso enye. Ubaka say other time na the ECOWAS chama ya Ghana ne no. Who needs to Burkina Faso Mali now? Almost throw Sanchez immediately. What did the boys do? So yes, I know the prices of tomatoes and almost everything went up. No more close border. What did they do? They moved the economic transactions now. The Mahabo Nitaka, the normally called Guinea. Because we are such in such a way that there are people who can realign to so many things they want to do as a nation. And as a community. And it's our sanction normally for Burkina Faso Mali that it didn't work. And for some of us, it was based on that. Now I can say, one share here, all these guys who come here, I go and I say, almost bar. I bet me trigger uprising in Ghana and instability to see. And so you need to tread cautiously because food price is kind too high these days. And if they close their borders and we are not getting anything from them, meaning the cost of bread can even trigger demonstrations against the government. Finally, Cecilia Ku, I bear something common. Africa has a Africa, West Africa, Ocean Africa, Eastern Africa, Central Africa, Western Africa,
Southern Africa, Northern Africa. Coup d'etats are predominantly within the West Africa regions. French kasa yi bisa no nti ye save as for mine. We be a just here, are we saved? The best antidote to coup d'etat is good governance, devoid of corruption, bribery, nepotism, and tribalism. And mathematics calculations. A name of boss in so no Ghana am see na mu. And in a critic coup d'etat is closer to us, and I said we live within it. Yeah, bonfire. Right, that's you. Thank you. Richard Kumodo, you'll be a wapping our bamboo when you may 1 year they are called. And some of them are queer more some for from Yamaya to more and you may a bon on some weeks and YP no started. Now a Man City and Burnley and at the Eshaso, Mobaka no Masan and so a Ghana Revenue Authority in Penny 4, and the count to who I'm a Ghana for. If you are seeing no beer, woofu, ya who no moto yano, now a 1 person badges so and I'm say a bino at the kind Akasa at the Afa almost said. Yamaya don't know Chamkuana with Dim Kuadia, a bino edge 10% will no say, I buy 10%. There be other buy the talk credit to mammy and I some mobile phone buy the tomami. Let's just some of the boys net drop papa. Now you was say chairman Sabon so sign our drum casino from Ghana Marase Bejamu, Oba Santimanta Kropo Mason so on in the Swami Marase Bejani, what in Sambia and some trouble. Let me show my bias. I don't believe in betting. I don't believe in luck. I believe in say obey Jumading na some free now. Let's be serious with ourselves. Me betting a bomb. I'm talking for myself as an individual. Me it doesn't encourage hard work. It doesn't encourage hard work. Media. As an individual, I don't engage in lottery because I don't believe in that. I don't believe in luck. The Jumadin, maybe Shas. Now, because I was in Yamia, Madonna, Mokochanoma, when he will be a cobocron, so Koya, Yamia, Madame Koya, and Jimmy. But I say, Yamina Cobocron. But I say, Okoya, and Chino, or if you know, will be Unio Kuviano. See, we close to Pao, Yamina, Madame Pao. Ira Osechemen Sabun so sahine dom kese no afem asantimanta mo swame marase betwane eno no Yewura Allah no kwadwo tremantia ne abrese obedi MP ampo na obedi o mampani ewo Ghana ha sei ne nsam no de wo ton a no ogusunso ya wo ton waba asantimanta kropo kumasem ya wode ne nsempa egu adehye animu na ne onabo ben aye eba fidikese so wade eche bia dwumadie no so ensam pi ana wode atodwa wakyere se ebre na so na aso pepepepepe na apai e de amalam obresu I drew so and brews because what the youth need today any obi obetumi create enuma ema omuso ayede enye biaye omuso enye biaye no omuso botuma ayede ema ekuruma koye omode na eba enuma bie so dia obi anim sa lanchemate the track record no eye anything am catch you say you can say drew bi so at the times and the season at the obobo na last minute uhia to score a goal that's not good coach. That's not the time I cover defender ne bem. Oh, good striker bi ho mo that time o de bem yes arete. But defender is oh, enye na dwuma no. Enti so obetumi a she goal. Yes, I know you once a while. This yeah, ped your best goal. We a good coach that now be changer. Yes, at I cover defender ne bem. Say o person who strengthen defense there. Who ye change na ho na the defenders and eba. So President Kufo bae anya hwe kura no o maye maame no ko wo free edu ba bi no nkura nyinyi ya so ko school unim sa anda NDC on the average na nkura 150,000 every year in a qualify so ko secondary school scanty no muntumi nko within 10 years na tse nka ye mabunu Ghana for 1.5 million na ka betina fie at so muntumi anko school but the times no indicates that ankura nyina so muntumi ko school no nyame yi na nado e man kura nyina ba ye den e be ko school right sisi ya ankura no akọ school awie ti se de okay ya no o ma wie school bebre adwuma wie school at the next now so ye de say dey unya adwuma ana o ma air rounds including President Mahama ne adasi nyane ye ne call for air contest nya why and on record so to a bedroom creation what you say a man for corona for Alan job for the boys cash for the people and a job for the people cash for the people and yet because of the track record in the case of Alan no, he does not give you pieces of fish he teaches you how to fish from empirical days
Sata Mupono, United Nations mua, and who says su ni ban wala mua, or more set it up and protect. Minoka say all over Africa, about 4,000 companies I can see Africa in now, Alan Sanu Duma. Gana cry, Numa can see organ, a Muduana, Ayadi, the Sanu Duma. Ebrebia etwamuna woye maraso jone de ma de se ye wo apa de nchira wo sabaton pesuano so yewura alan kwadwo kyerematen wone a wo ton ne nsempa no odimu akotiri ni din ene honorable Ben aye ena wode sanse we mae ena no pe wade ache bia dwumade no so no ye koye nim wo ensamfo from achiamehene abade akire wo Ghana maraso bejam honorable Andrew Amuakwasiama na one nsemtwerofo edin komo no kyerese ampa ewiase ye we nyame tumi eye dwuma na osre asofo ne akandifo nyina se empa ye de ma wo nyae boda tro no kra ka e wo anim ho ba bi se ma wo nyae empa boda kra nti mpa ye de wo bo mpa ya na wa kai Ghana wo de Ghana se nyankoro pon basa ya domsa se ba ya kwa ho san ye yo ne prom ye betimi aba na sanse bo nyane ye nua ba ma ya osi ya namu e wo mfimfim mantamu erekanan ana edi akira osane mu ade ma yen Ghana, we are suffering Nina, we are suffering the 70th year of Ayeti. And don't meet me home in Fina. Anytime be a machine, but we are software in Mamphobia. I just said about the trauma. Say, I'm a mom pie, mom pie, home people, my soul. Yeah, your mind, the name, what for me. Mom pie, I'm actually the 4 new mark, the move of the move for a mom pie. Be a pious of back and say, yeah, bomb pious of my between the mom pious. So I can define you now, see a bit me a dinner prayer. Because you know the prayer, if you said we didn't cry, you bet to them on mine at near my passy. Now, on mine it Matthias here, Senyaman Quay for Matthias here, no matter me at tired. Now say, Catania Masua, now say the name is your mine. And yet, we might say, yet to be a missing and say, oh my. Say, maybe a year, 77 years, a friend in your affair. Say, you may be a man in no price. It is a friend, within a prayer, Cape Coast, Siaponumu, Ghana, ye kabi mamin kabi ya, a jan and Naswa, who didn't Nyansamu, any adjunum finsia, Ediasano, and I was Sahofa, Cape Coast, Siaponumu. Na Ericana Mananswa was signed a bopiano, and Nunuka crash, I said, where's the near city park, Mam Kabi Honsano, or Cow, I can say. Ghana, their buses, 7 time in Coma, why a year or a year, and that's what you're to Asa, Chicharani, Asa, but democracy, that's what you're to but since 1992, 93, after the Asaya Constitution, about 30 years ago, then the Yatimia in one said, you may be a adding the BC way that your team but uninterrupted for 30 years. The BC done. The Apple Boha in Film Unifa, the Boha child film and film here to about 30 years uninterrupted. And no, and a parliament after 2 years also said, the person of mine who for sure and what democracy is sure. And yan Kurano, or mine, she share it to the set. Said, yeah, and put a womba, Yabotia, Konya Baba Amount, and watch it out. And no, yes, and said, the Bamba will be fine, and then the pack of the Pilka will be Mako Tutu, normally upper say constitutional, or many Mina, you're done. And into Parliament, I thought you said, yeah, Pablo, may you be a Combo Matias, democracy, send me a TBR, yes, other forms of government. Awusia we yewura Andrew Amuakon Asiama ye ko yanim ewo amamere ene amane mu anopa yi ye de ka kyerɛkyerɛ mu firi no eba no a ya kyerɛkyerɛ mu nyina kyerɛ sɛ asantemawura wakasa asantemawura so kasa ba bi atumi wo no akyinyigie bia ni ho ɛho ye din wo ba ma kasa ne hwɛ ade na eye bibi na wode wani kyerɛ mu ewo bekwae abodɔmo a Nana Saforo Koto wono ɛna yɛtu no ade asui sɛ abodɔm hene ne nyina no ɛyɛ ade a ne nyina sɛ wobɛtena kunwa so sɛ bia wo hene anasɛ yɛwura ana baabi a wo bia no sɛ wo hene pɔn bi ɛde baabi ma wo sɛ tena ha na hwɛ ha ma me a sɛ ansa kwa na wobɛtumi afiri wo pɛ mu ayɛ bibi no gye sɛ wakɔsrɛ tumi ɛde afiri wɔde hɔ no ma wo anasɛ empo sɛ wobɛtu anamɔ bi a
gisa wo kɔgye ahoɔdene ne kwa ahosan ne tumi de firi de ɔpɔne hɔ no de ma wo no wontimi mfɛ wopɛ anya bibia sɛde sɛ behwɛ so ni ntimi ɛnto hyeɛ no saa pɛpɛpɛ ana ɛteɛ na ensam no ba saa no ɛnɛ nɔpɛ yɛne teacher Asafo Kantanka yɛ sɛ woba manhyia efikesie mu a amammerɛ amanneɛ tetɔdoma nkomasɛm mpanin nsɛm ne adeɛ no wɔno na yɛ na ɔkyerɛkyerɛ na yɛbusa no nsɛm baako mmienu mmiɛnsa sɛ ne yɛatie yi wɔmfa yɛnkɔ sukuu na wɔnkyerɛ yɛ aseɛ ayo so to say kɔsantene atu bi ade so a na sɛ munim no wawo na mpaboa na kyerɛ sɛ nipa no wayɛ deɛ ɛni kwaso yɛ na deɛ ɛni kwaso yɛ no koraa nyinaa akyi no ɛnyɛ sɛ ɔfrɛ waa na wɔtu adeɛ so na nanom nyinaa nim ɔka kumase nkunyafoɔ ho nti kumase man ne ɛtwahyia ɛna ɔmodii n'asɛm ɛbua no fɔ ansa na kɔsɛndene ɛde n'ano ɛto so sɛ woa kumasefoɔ nyinaa woka ho bio ɛna yɛtie w'asɛm ɛbua aka w'asɛm amana kɔsi sɛ wadi fɔ ɛfɔ no a wodi yɛ no nso anyɛ fɔ a yɛka bi ma wɔyɛ yi wadi ɛfɔ amanafo so ya kyerɛ sɛ wato nsaeɛ na woto nsaeɛ no so de a wogu sikagya ho fe wogu antema ho fe wogu ɔsantene ho fe de a saa nneɔma mmiɛnsa nso ɛkɔbom baako biara a wode wasɛm bɛkɔ so biara ɛkɔfɔre de aka nyina nti so wayɛ saa deɛ kane tete hɔ no koraa de a wogu sikagya ho fe saa na ɔsantene ho fe a na nka yɛgya kwae wei ɛnɛ yɛka sɛ yɛgya obi kwae a ɛyɛ sɛ bi a amne apakane deɛ yɛka sɛ yɛgya kwae a ɛyɛ sɛ kum na yɛkɔkɔ de adeɛ a ɛsi a ɛma otu na adeɛ soɔ na kyerɛ sɛ wato nsaeɛ ɛka sɛ wato nsaeɛ a ɔno ne sɛ yɛde kuro ɔsantene ɛde kuro ahyɛ wo nsa wɔa na wobɛgyina n'anim saeɛ sɛ suo mu awia mu esum mu ɛhyɛn mu wosae yareɛ yɛfrɛ wo anapa awia anadwo mpo da suo mu a wobɛba wei ɛna wode ɛtua wo nsaeɛ ano na sɛ kuro ɛhyɛ wo nsa mfie nso waa nkonnwasofoɔ nyinaa ɛbɔ wo kwaadu sɛ wonsi hɔ da waasa yaramsa a ɛkɔ so nyinaa wo na wodi akyiri agye ho sika ɛna wayi nkontohene ɛna ogyina hɔ wɔhwɛ akyiri ma wɔ na ɔgyegye sika nsase a wofuro no nyinaa watɔn baabi a yɛde wurawuro ɛne ɛyi asase ɛda hɔ a yɛnkɔ mu nananom gyinaeɛ nyinaa ɔtwa mu nnua ɛsɛ kuro no ɛnyɛ wasɛm ɛna yɛdi wasɛm ɛna ɛbua wo fɔ ɛsɛ sɛ kwaa na ɛsɛ sɛ yɛwura tu saa namo yi ɛno ɛne asɛm kɛseɛ a ɛwɔ mu asɛm kɛseɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ ɔtumfoɔ ankasa tutu ne nan ɛkɔ kuro no so ɔkɔ akorɔ na ɔte kuma sɛ ɔnhyia no kwaa bi nkwankotie nka wo na ɔba wogye n'anim sɛ galamsey na ɔbɛhwɛ yɛ o deɛ ɔbɛhwɛ yɛ bia nka wo na agye mu ɛsiane sɛ wonim deɛ wayɛ tumfoɔ ankasa tutu ne nan aba abɔdɔm hɔ ɔbɛ hɔ asa akɔ n'ani anhyɛ wo hɔ baa mɛka hwɛ ankyerɛ no ne nyinaa galamsey ne deɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ a ɛka yɛnti a tumfoɔ tu nadeɛ so abusua ɛne yɛ a ɛtwa go yɛ yi yɛwura Asafo Kantanka wokɔ manhyia fi kɛseɛ mu a amammerɛ abakwasɛm tetɔdoma nkomansɛm ne adeɛ nyinaa no ɛhyerɛ nso a wɔno ana ɛdwa atoa no ɔkyerɛkyerɛ ma yɛn so yɛnya bi ɛde ɛsom mu yɛkɔ ahoma no so yɛne yɛnua bɛma Kwame Redu akɔdi nkɔmmɔ Kwame Awurade asom de nka wo anka wo so kwamna na wampom te sɛn Nyankopɔn adome yɛ paa yɛde nyame ase papaapa sesei no yɛmma yɛwɔ faase nom ɔmatwerɛ wie aba fie wɔdaworo ma waprɔbɔ nom no deɛ na wotaseeɛ kwamna me ne wase sɛdeɛ wadi kaka no ɛnanum ɛna yɛwɔ faase yɛ mma yɛnuanom nkuma a ɔmowɔ DHS ɔmode bɛtwerɛ ɔmo nsɔhwɛ a nadodo ɔmo dii wɔ skuul hɔ nyinaa no ɔmode bɛsɛ Kenya ɔmo nsɔhwɛhwɛ sɛ Nyankopɔn bɛyɛ ɔmo adom ma pass mark na aba mu kronkronkron na mmerɛpa mu no ɔmo atumi de ako akɔ ɔmo anim a sɛdeɛ bɛdi kaka no ɛnanum firi dwara bɛpo ɛnɛ fie yi deɛ na kyɛ sɛ ade bi ada no ɔmo sɔrɔ anɔpa no nko no mo bɛdu skuul hɔ daada ayɛ deɛ sɛ ɔmo yɛ na afiri ɔmo de adesua no so ahyehyɛ so kwabena nnɛ no wohwɛ sɛdeɛ adesua no teɛ no a nnanum nyinaa no ɛnnɛ no yɛ da a ɛtwa to ɔkora na deɛ ɛtwa to ɔkora no dodoɔ no ɛyɛ kasa a yɛfrɛ no French ɛna yɛ ana ɔmo taa ɛtwerɛ na ne twerɛ no mu no wohu sɛ skuul ahodoɔ bi bebree wɔ Ghana ha nom a yɛ ana ɔmo ntaa nsua French no ne twerɛ no anaa ne mpo no ne yɔ no ɛno nti no
ban say no a let say come I say aban school so dodo na and enter for mu hye sa French le tire no mu but na no ye bo mo de na ti mu kakra no wo ba state JHS MA school I war bantuma empotem han mu a ene omo so atire bi ne mo mo ankasa school na ankasa de omo antwe omo de omo kwotre omo de Islamic senior high ne mo no school ahodo a eba school mu ha no eye MAGH state boys ha no omo ye maako ewotwe ena omo be tire omo ensohwe no ewa ha na enipa do omo ba ye no that is enipa ahasa ene de wotwe ene tumi ba ye a omo be tire omo ensohwe no ha na wo hwe ena no that is emu ahenhan say aban school ankasa na kan public school no na dodo na ennimu a omo tumi tire French ni bi ne mo ye nya international school ahodo dodo na a omo no omo mu bi ebi te say Kaza Keni International School a omo abushen Golden Gate school and so ewo abushen ne mpotem mo nyina ebetre bi na ye wie no ye ne omo di nkomo hwe se de na omo ahonsu tie na koblansa na no DHS omo school mu hankasa no anapa no omo wie mu de ne twerɛ no anigye ene ben esan se omo hunu se egina pan a omo wo DHS ne de omo wie kura anigye wo bahwe na memai ene mmeranti wa omo aworo mo ntaare ese abaje si ye nhye biem abaje si ye nhye biem na se DHS de ne no omo apagu ansa na omo wie ye no ani kasem ba ko na omo ne se omo headmaster wo school ha no ebo modern abie omo hall edi ma omo se omo fa nwum nsusu no omo nyi omo ni no omo se pro omo kakra se de be ya roho ne ohaw ene stress omo afomu nyina no ni nyina ne be fi wa manti na de wo ba state MAGH ha no dia na se headmaster ha no otumi ma emofra no ene giye kama pa na enu agie no ye ne international school ahodo a omo so ba ha no ebedi nkomo kakra no kobna yentie se de omo so de ahokaka tadi gura adesua mu ene omo wie ya omo kire omo adwen e de fa ho we de koye dance we de koye wuye tebuye we de ye pay ha se benye good grade exam se de na se usua de nko ade a betimi aye enye ade a se den sa pressure bi animu betimi aye bompa se a kire wie nde omo koma kenso omo be ya omo mo mani ada ho no mama kini o ma kini ye nko ade a ebetwa state boys so as I'm saying trying there na boko because the issue and be brain na ba and I said command stress gidi bi access nti sama ye ho anche we say the tron but ye ni anje fa say the mature that's fine Adam expecting say yeah true ni na the whole Ghana obi abenya ne first choice and second choice school et mam na ni anje also yeah because school is the king of course I just was nice. Everything was sounding and cool. Yeah, my expectation is that our results will come up and then we'll be flying like with good results and everything. Yes. I would like to maybe attend Prosec. Yeah. Yeah. We are in a boarding house and you see the better exams no. Although some of your mocks near there, but how we expected the exam to go no. I can say it was okay, and by God's grace, we know you're going to pass and we're to get our first choice. So to me, the exam was okay. Everything went well. We are quite happy that we are done with our exams, and we thank God we get our first choices and go to the school we want. I was saying, Yabama Kwame Redu, Anna, Yatin, Kaysa, Wobaka, Wasan, and Sua, if you could see an American Sabri. Yebun Kuntano at the ceremony Padodoya, Watro, and Soheno, and then Sohena Banawie, may am found quite any and ceremony Padodoa, Watanasi Mumba, any emu and mema. A fee and Sohena etrono 600,714. 600,714. And the young Koda, my Munina, with Tintim Wundin, na and Send Marama who can say, with Timitro and Soheni be. Emu 300,323 eye mema 300,323 eye mema ana 300,391 and so eye ema na ne nyina mu so no na eyade se omo atintimondin a omo eba betro ensohwe no ebie na omo kire se kasamafo edema West Africa Examination Council WAEC eye John Kapi ne nkontabuo ya wade ma ensɛmtwerɛfoɔ ɛne sɛ wode afidie toto afrase no ho a na kyerɛ sɛ afidie no
wode kɔ ha mo nkyekyɛmu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne sa ɛyɛ na wode toto afra sɛ deɛ no ho na kyerɛ sɛ wei no ɛkɔ n'anim kakraa ɛde kyɛn afra sɛ deɛ no ɔsane ba fam ɛna wɔkyerɛ sɛ emu 1743 deɛ na kyerɛ sɛ ankorankora school yɛ fɛn sɛ private school yi bi ɛna ɛyɛ adeɛ a nkɔdaa no nso so ɛtumi ɛkɔyɛ centers anaa mmeayɛ a yɛtwerɛ nsɔhwɛ no na ɛno nso ɛyɛ 2137 ɛna ɛyɛ centers a yɛtena ase na yɛtwerɛtwerɛ nsɔhwɛ na mmom sɛ wokɔ mantam dunsia ne yɛwɔ no deɛ a na kyerɛ sɛ yɛwɔ atenaeɛ akɛseɛ mako edunum yɛ nsɔhwɛ twerɛ no nso so ɛbi ɛkɔ so ɛwɔ hɔ wei ɛyɛ nkontabu a BC no agya ɛfiri mu a ɛde baeɛ Ghana ha se yɛwɔ no yɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛne mmara a sɛ wowɔ abɔnten adwuma bi a woyɛ ɛne nneɛma bi a woyɛ bia no yɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛne mmara a ɛwɔ sɛ wohwɛ so na wode yɛ adwuma sɛ bi a dede koraa na woyɛ ɛnwom bi na ebi a wobɔ adwuma bi a woyɛ sɛ ebi a dede na no ɔden a mpanifoɔ bɛtea wo paa na ɛno aka ho bi ama yipi mpanifoɔ atu anamo bi na anamo a wɔtu no abusua wɔn de wɔn ani akyerɛ mu ɛwɔ Tema East na Tema East a wɔkɔ pie mu wɔ hɔ no ɛnya asɛm kuma koraa wɔn kyerɛ sɛ adwumakuo bi wɔ hɔ no mu a dadeɛ ho adwuma ɛna wɔn yɛ na sɛ wɔn dadeɛ ho adwuma no wɔn yɛ no mmara ne nhyehyɛ nka wɔso wɔn di so sɛ bɛyɛ nkɔmɛnya adwumafa ne tirimofan atumi yɛ adwuma no wɔnyɛ ne saa ne saa yɛ nti mpanimfoɔ kyerɛ wɔn sɛ mmara ɛwɔ man mu a ɛwɔ sɛ wɔn hwɛ na wɔn de yɛ adwuma EPA panimpa yɛ wɔ di tax force anim na wɔde wɔn kyerɛ hɔ ɛkɔ kaa saa fidie no nyinaa ɛne saa adwumakuo no nyinaa no egu ɛfam wɔ no Dr. Kwabena Kokofu ne nsɛm a wɔto no bo asesa ne mu sɛ nyansapɔ ɛde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni non-ferrous company, which is also into recycling, the same production line as the first one, and it's quite horrible. You saw it. You weren't happy. I was so much annoyed. The environment they're working in, subjecting the employees to all kinds of exposure, including hazardous substances like acid, like lead, smoke, and all that. So we've called for temporary closure of the facility. And to make matters even more annoying, you don't get anybody to even speak to you on what they are doing and all that. They decided to keep mute and not cooperating with us, answering questions. So we've called for a closure, and then we will bring in our officers on Monday to do what we call environmental auditing. We assess the system and then make prescriptions for them. If they are able to meet such or say, then we will consider giving back their environmental permit. Otherwise, it is provoked as at now. Employees, the workers, we've asked that EPA is liaising with the District Public Health Directorate to undertake medical examinations on them, test them for some suspected substances as they've been exposed to. Particularly, you're talking about lead, you're talking about fumes, you're talking about acid and all that. This exercise, the company will have to take up the costs. And if any of the staff, any of the workers is found to have been contaminated or have been injured by any of these substances, the company will have to pick up the medical bill up to the point of the person getting well. This will be a precondition to reopening their company for them. EPA panimpa Dr. Henry Kwabena Kokofu ana yɛtene nkan anwumere no nsia brem kase ne ne Sompa TV so na uguso a wo hwei wote yɛn kan wo bono apo yɛ famu a na ɛyɛ Sompa 90.7 tachima nkranza ne mpɔtamu ɛyɛ Sompa 90.7 sa wo asante mantam kropon kumase mu a ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na mo sa wo sunwane ne hafo ne mpɔtamu nso a ɛyɛ Sompa 98.9 Sompa 98.9 yada mase papa Facebook live wɔ YouTube no yada mu nyina mo so asa fe na wo ba emu akwaba yakɔ yanim ɛwɔ ensam foforo mu sa wo yɛ disuani na kyerɛkyerɛ ni ɛkyerɛ wade to mere bi ɛkyerɛkyerɛ ni nyansa ne na adwe mu no wo pɛsɛ ya usuani ma foforo edi free de da ne da no wɔta ɛkyerɛ wo ɛwɔ school ho no ntobati ya yakɔ excursion saa nene anɔpa bra na Sompa yaba adwuma yɛ wɔ ha sɛ ya yɛbɛ wane sɛ nkɔdaa no na ɛforo soro maako ne nyinaa ne sɛ Chiaboso die basic school ɛne ne ɔma kyerɛkyerɛfoɔ abɛpie ha sɛ santan ɔmo baayɛ a anigyeɛ ɛne dɛn na ɔmani agye yie pa fi sɛ
ɔmaba ɛbɛhwɛ kwane a kwabena mete ha me kasa yi yɛ kwa abɔnten sɛbia nneɛma ɛda m'animu a me kenkan no si atwerɛ no twi microphone no koraa no yɛmia he na ba abɔnten ɛkwan bɛ ne ɛfa so a yɛbɔ nnwom woyɛ sports a yɛyɛ ne dɛn woyɛ morning show yɛ ne dɛn ɛmmɔ mo ba ha ma kyerɛ sɛ ɔma no gye a na agye wɔ fie ha paa no yɛntie wɔ mo yɛ school no yɛn problem a yɛwɔ seesei a ɛyɛ ICT lab a yɛnni nti yɛnni projector yɛtumi de ɛboa ɛkyɛ nkwalaa no adeɛ nti mɛsrɛ sɛ adomfoɔ mmra no mbɛyɛ ɛnkɔ yɛ mmoa ɛne ne ɛhaw pɔte a ɛwɔ yɛ school seesei yɛ school no wɔ adanse dompo ase a town before dompo ase yɛfrɛ hɔ Kyiabo so the first ever MP for Formina constituency a free fa a honor with free ni chrome potty ena ye free bar has a crime can say me obi am pe reading and your school see any library e ga ma stress e be tum penifo nanka amadom ye nanka mo ma library ene o hawa se say the school by your problem and say me my cupboard your board na your choice no as soon you know to and ka dey show ni say your pay my cupboard any my kaya the version abusua we yamba ene wo faase ene wo besra e ofie ha ya wo free Kyiabo so DA basic school ya woni wa kyerɛkyerɛfo ba ye pa na nkoda no nyina so behwe wo mani so ade ne e ma no ye fa fe yenko asewase abaton pasua no so wo Asante Mantamu de wo hwe sikasam so edema NPP amanyoko no eye Hajia Zainab Salo na wono won nsam trofo adin ko no se wallahi talai ene ampaye bedwa nyame ya aduma breaking the 8 no eye kadwua won ba ye no simple kra nyame ya aduma won watima kofa ne krata watintim ho nsam no na sam kunimde na ba awie ene nsam de waka bio enti Hajia ayadom ma peke me nomination form masa afale na reason tia afi me context MP no say emena so saso ase fire to ma fa efra bi ma baby dak o share record ko e wo na e ma me ma part e na ye oba for the first time context is city was ase and I so na perform better than omunina na se say ni bia back obi ho chantro kremofo empene so man ni omonim which is never true my Qurans my indicating my educating the polling station for mama matia say the Quran kaye and the second one so fashion na war as was na doson camp ne obey more than 4 camps e wo ho me Hajia Zainab me ni camp bia me oba time me unifier me ma ba me kan party boom. We shall me record at the regional level. Say for the first time, Zongo near Bayua, my Bashanto region. My contest election, Bakun Mienu, and Salina Mirene. At the Papa woman moon tin a debia Santama to Abamame. So the Papa na woman no moon. And person this time, me the come me constituency, AIS Wassing. The Medidi say NDC and not to say NPC. I was Wasso. But Matsu Macau, we are called Waham Misso Quametrina from and then I made it be a sitting in no. Now my shabo say, maybe all by time, Papa, the pen cabum, the pen coso, my shabo said the Belgium. Abusia, we a Hajia Salo and I watch us when Biasu Sala. As soon as I bought on person, so the MP Pamanyo Kunitimu, Obedim Kunim, Inuaba, Mamma Grace. Ena okwase otisa na ne phone no ya kene ne wachire o hwe phone na ringe ye no a obi musa se ye phone benya na ye kɔ agona ene ne mpotamu abusua asankafo ye wa agona so adro ene ne mpotam kire se omoka omachire omu huda se de nipa besa ena kire se MC ompotam honom wasa na omuntimi hu ba bi o mampani kura kɔfa asa papa ne free buy se ye ka se MC bi asa pa wo mbotaw on tataw e won potam honom akwa fo pa wonam so no mo tese o ye kire bia wo de betintim so no wo hwe ebeji Ghana fo yina nsem no ma hyeda pa boabo wo ho na ebeji Ghana fo yente wo mo my drive 15 years ni
oda to sedu to oda na menra na ekoso yakoti nyina ewu osa na okwan nti ade de okra yentumi ndi ina ma no sabi wotwafa yakwa ho nti esraban sa moboa ye na onye yakwan ma ye na yakoti ru ubetumi take be 15 minutes na untimi cross just ehiya keke enyende ma MPP basu ye hu nsesa bia wo kwan we ye hu nsesa bia se de ete saa na ete first ni body na ehwa na wo de grade be yisu kakra man ba se ti ade ye hu hwe kra bra betumi take be 2 hours asan we duakwa nti ye sempanifo na na adon na chifo won hwe na omo ye hu bibi man why mini ekwan na de enya kra ofanse me no ma so dan na we kosire bia me ba soro wa ha se me faka na me bedu Keritino ha sei na dava fono was won kobiem etefo was won kobiem na o se wesi mo ho na nsutu na se nsutu to na o se yetete nsunu mu a ye de bese kwa so dem kwa nyame edwuma ne abato ayeto no faso en sen ya yesro no wan na woto man nti eja akufado ube bibia be ne ntam na aguna yisi ye ble MPs o wai na omboyen wono pokua o wono obi amboyen wa ase nti akufado yesra na ekwan wedi wan ya yenso yento aba afidi ekwan wedi enyenyenyenyenye masa efri wo wase edeko bonsembo mpa be 2 hours and 3 hours masa ye eduma bokofe usisi na ya oya uye eduma uye kana obenya so kana obenya so de koto spare part so no body den nti se bra okwan we so de omonhwe na munya bibi man kakra because then there you can say then the insurance a seconds omochiwa ombaji uskesisia police riba chiwa aju uskesisia road say win ne yampo ewu a police chiwa on make so hwe kwan dia ya na muso omo de cars akese de na muso abusan we eya senkafo ye wo aguna sodro omo nsam a omo kan no etomere bi a wodwina de bi hu a ya wonte ase na obi busa se ya na wote sa asam no a eya na wugidi se ye nokore anase enye nokore yenko bibia ni anwea so bekwai municipal ewo atoye mantamu abrantie bi a wanya mfinsia aduasa mienu na wache na ase na sede wosie brimu na ase no nokore nyame anim nie ano odene adani a wose ne baba ya na wone ne twempena no sabi otimi hunu se oba no anya empena foforo nti ofre oba no a cannot be rich ofre oba no a switch off na wo maame a wonim se me no baba twempena na me frɛ wo baba ya emko nti wo nka nkire ne se sa abre me hwehwe no na wo so atrase din ma me frɛ cannot be rich switch off cannot be rich switch off masa ba fie ho na mu kasa ne ade mu nyina nsisi so maame no na asew na se me lewo ma ya tresa agura seri wosi ebrimu na ase no abuzawo de yentie bi gensa mo de mansam trefo no echi anajo me dadam ha ofre me mama ne kasa wie a me se me da anajo 11 o'clock no so ba fie ha anajo ebe bo opunu ma mante na madenti mante amie no nti enu anwumre ye wo fie ha no sa beto ai ha se ade nti na wafre me anajo ama mfa na me ne be ma dadam ho enu nti na manfa ne ko nti oto phone maame obeje phone no na me se obeje phone de ma me nyi mesem ne mfiri mu na se ne phone no pa me mfa ne phone ma no nti oni ye kikiri ofie ha ama ne me maame ne me sister nyina obebu ye finfra mu ofie ha ama phone no wasai no TV e bodem ho so de ne sakobo TV ne mu nyina asai abusia we eye Abigail abrante wanya mfinsia aduasa mienu enam so ma wabirim na ase aka ho na mere buadu ya wanya mfinsia aduosia ensia Abigail ma me no se an ohunu pa ohunu sa abrante wanya mfinsia aduasa mienu no efra ne ba Abigail na be ma wote ho na oba se woni wagya ya eye bro na me oba panimu wa be bro me de ente se yentie no oni me ba na wo mfie mi ensani onhwe na onhwe no na mse de ni hie free ne ho na se me ba no school na wa se no no onto aso na onhwe ni school man go yi awale de ya me na jecha awale o se no onye enene na nsa no ho na oba ise na adwo no abebo me ba ne punu mu a obo opunu wa wanyi to ne be ma na chewo me ba ne ye kompa o so ne be ma o flo bi o to ne be ma nti
Obaya na beti enimu ha na obisa me se me ba Emilia no wa hefa nam so che edemo otoa ne demo no akwakobo no se Emilia frɛ no aka che ne se ma ne nua ba no to ne school ne so I want to ane so dia mani nsi ne ntian bi untina oba bebo no oba obeto che yemi no oboye nya na Emilia pie free dem no ka ye nyina gugata ni mia mimu ne sanwo nyina a wotere Intimidate me here for the Virginia police for Makoye case no omomo ame na ba bia wo bia ye dem ka jani papa na ma me say omo fa ne nkona ka ye nchi no makwa maka papa na ba pa che na ba pa che wo me say me de omo fa ne police for chi no ye mi ya say ye ntrase na ye nka me ba na da achi asem the school na asem no na nen so ewuo de tete ne nam oba na je obeba opono na nka akola bia ye na nko amfe na ka menim ya Tia ye maame Mary Boadu ye wonya mfinsia aduosia ensia Abigail maame no awo kafra why abusia ye de madwen kire ya mode aba no na ebra ebe famu de mama bra na so se ye kenka adwen kire ya mode aba no ye be ye ho adwuma nyina kama e de mama na de wo mu ni anwumre yi me kyawade bi se me kyawade we na se wo somu a wa behu sampa wo hia kwabana kese ya wo kye misika ene san jemizo ni bi wate na je 5G ni bi ka ho ebia ne adwuma ye pomponko na komponko edi nse kora nya adekoro menim de ntia America sa drinks ne de abu na so tinko beti no wafu nyina na ya kese no mesrawo mizo na 5G sa wo to bo ase na wonya mizo ni bi na kwa woni padua ne mu a hona behu se se wanom se be niema bi pa gu ye mu a che enye mane hawo sa mizo no be wura woni padua no na yi sa niema nyina e be bo afa so to de men kasa bebre na je 5G ni bi ka ho ba bia moton drinks ne ade bia no wo so per 5G na mizo mema drew fiada say pa na wonya bi na wo de chef fridge na ho atim fifire kakra sa no a wo si cross so ya wo sa wurade me na me nie na wo bie fine si wo so a what bibia ya simple kra ho de metere no jibi friends si na Dr. Silas emre wo bi sesi a 0246 270 221 0246 270 221 na nse wo be hia wo bi ne address kama wo ne foka ka so wo mprin kwa na wo muna sister prin kwa na mentrase ne wo muna bra mpacho prin su kakra ne wo muna koko tuatua ba bi bra se de koko si ha no no koko ye yare fo papa e be gu ani ma sisi a obi de akura wo ho no mu a wo nsa fa no ho kura de de etimi pai koko na fifiri wo hene wo nam numu ana fifiri wo he mesre wo ada bomade se wo benya 3A Herbal Center nura wato de koko master ne bi obi wo ha wo ne danajo a ne takra pa chen se de odi kwatwi kodo ekwenya kodi ba bi ne takra tenten da ne mpa tifi wad nasum kururu obi timi kwan nasum sa se speaker pa na ebo dem honum nanso naso no wo kwan mu sa no koko didi mu nasum nyina awe na chen enkasa biem ebekọ won kwan wasum biem na me fie na wote na kwan wasum se me ubo na usika da kwan no matura da mesrawo ayam tim wa dwepa no sa ma oyam nyina tim we niema na dwo na dwosa oyam nyina tim eye wodi bi ajai baje aduro na nyina mfiri ho sisi yade no wo koto ase yes misisi ne nyina bekọ eye 3A Herbal Center na ka ho sa wo ka ho sa ye de no kura no de ma duro no nom de kura ne se sa wo nom a enkan ba ko bi na wo koto ye ne de nyame nkwan ka abo pampers mesrawo we de simple wo nom ya no heltra abo wa yi baba na wo kọ no how da ba sima me nyam ho ye bi asem nim wo be kwa ba fie bokọ Apidank Mr. Heba Kolinank na Dani Heb ba bia ya to apete 3A Herbal Center Coco Master 0546 107 107 0546 107 107 mami ya yanko prokese no so na yanken ka dwenkyere ya mode abane bi anwumre yi ya di Entry Paul de na ehyasie Entry Paul asem wo kan nyina ese wo kan bibia kan na kira wo hunu da se wo pie mu wo Arsenal anwumre ya bra enya sam keto sade kase no si sansan mu na edigu honom no odwene ho kura wonte se kase no ejai wo mpa teacher Kujo Tepa anyina suso ana wo se he no kura nyame ni mame ya obekumi o Bertrand ni ejai Kraku aka Papa J ana wo se no kura Tema New Town mame ya na de obo ma ha o Francis Kaswa Datus ne de abedu e wo ha sei eno achi Kofi Parliament o de ba no se hey kase no agurade na Sompa de se me duro ho kura menti ase o aguna Bobby Kuma agurade Sompa de ba je se ba bia
mu jeje mu se ya coffee parliament na kan say yi teacher constitution e wo wiamo ase na say Bank of Ghana omunya hwe Bank of Ghana wa wo giri say Bank of Ghana aye bibi no bra opa court nya court na wo ho no anyume wo chia Dr. Mahmoud Bawumia na Frederick Kwadwo Nkansa ijade amanfo chechire ho no Amisco Spelele e wo kasoa mamemfa Hailey Salasi de no embransa wo se patriotic voices e wo go so no say anyume yi Honorable Allah ne Kwadwo Trematen ono na nyame ya tomo next president on one eba aduro so ya say bibia eye boko edemano polos ewo kasoa no se kasoa America Town Kenke House or aka Honorable Hawa Toaso wo se he Nonado dankwa Ekufuado ohu na mamu okura enye kura no eye chen kane mampani John Dramani Mahama ne ndisa mamu no won na kan sa no eye tete wo wo ahene akwasi e champion kwache na wo se anwumere yi mamu nyina mu adwo ahwefo ne atiefo nyina na wo se Ablekumanov abaton pesua no so anwumere yi ho na wutie na wonabo Dr. Owusu Afriye Akoto obeyi nkonya se motia no na Ghana fo nyina ho bedwiri wo mo wono na kan se yie na piaga udin de emedo piaga yeah udi we piaga ana wo se eye pa sa wo baji MPP adie chen sa wo baji NDC adie wo se sa wo ji MPP die ye chen sa wo baji NDC adie na coach Afrane ana wo se oboase bossman anwumere bona basopa se bibia aye kama se Nana Bawumia de free senior high school ne de kakra enema ebefa ono na kan say teacher Kudwo Tepa anyina susu medical kan wo de no fans no ya doso medical kan Bertrand ni ajay kraku and I say AK Papa J and I say Tema Newtown no kora nyame anim ni o ka say obi emejim Frank Afama MPP amanyoko no dia na ye Dr. Mahmoud Bawumia inshallah ono ana ebeba wono na kan say Bertrand yankoye no Francis Makan wo de no Francis Coffee Parliament so Makan wo de na busia ye behwe na ye de asi enanwumere ba bia wo bia no ye da wasehya no so se Mizo 5G anwumere pebinom ebeboa wo 3A Herbal Center nduro no koko ayemtim ene sisi ade ebeyi ade afri ho Sompa 93.1 FM e wa Santimantem Kropon Kumasemu Sompa 90.7 e wo pono poye fam kranza tachima ene mpotamu anwumere yi wachanse o motiam yaba like say kwa bo acho yi adom ne apam dada ene wo ahene champion mu nyina ekurukuram na ekwa nyako abro no ma chiame ni monum na napoko mu nyina nsoso ekuramu e wo Sompa 98.9 Sompa 98.9 eno nsoso e wo bono na fensoso no ahafo ne mpotamu nyina nsoso mo tere se yaba asante manta kropo kumase mo so tiam yaba ampa Sompa ema katuapa anwumere yi wo hwe me na nakwabra kase Sompa TV so ne yemfa sedama oro asante ye boa Benedict akosua somua kukuwa mami ya Grace yima ena afensoso no abusuafo nyina sof mami premier ni akosua jewa akode ene wo a wo hwe yen na wuti yen yeda wase yeda obesi asabre de asem wo hoye ya na empanipa nipa ne pene ho asem mami ya Grace ena nwumere yi otwa me kama ede me ba TV no so no na san ye adwuma na kama ede ema me sambre de ye kɔ na ye de wasi ha awurade asomdwe nka ye nyina